Se asante na do mahene wo a papa ne kesi no. Arefo ye mamu nyina atena se emma kwa abapre kope ede mu be Nyansapo kasa mfonyin so wadawroma yeso ba bia hwe efiri bia se yesane no madwemba ekwan so ye tena se ya na madaroma eye adesuade eye futusem eye abakwasem eye amamre eye amane eye atetesem eno na ye betena se na afe Nyansakwan a ye nananom fa akwan so na wormo kyekere ye no yenso ye fa sa akwan na so na ye ne animdifo wo mutimu bobbew na won ma ben no esane no badwemba kwan so a wo ka ho bi san se madwenkyere ene sede mode mo messages na adwenkyere no to ase no ya na empempi no eboa pa ma etimi ekonkan wo hono subscribe share na like se onyo ya na ado adwenkyere so de ato ase saa de amare meda ase wo hono ene ye ne black power ene eba bedi nkomo se ye ni bedi nkomo wo kasa bedi so a won sheda ehia aye enianimu de kan se introduction no bia wo hono san se afidie de ye ne na enete so a ye ne eye adwuma nanso no bia na wo ebre di kan a wo hwani nti no ye nkoma na kwa aba na afi no ye meto asonko nana akwa aba benya Nyansapo na wo mpom ti sei Oba de da woro ma meti apopa de nyamiase na nti wudi ne eye se pa kwabra ma afo ba ma comedy mpa ye black power kwabra ma afo e na black power no e na edaw so a wo de ekomo bo ho 7 days nyesa tumi tuntum eze tumi na no ohye tumi ye tuntum ye ofufuo mebo a kokko ho akokko ho na yellow ni nyina bi wo ho na ni nyina afiri tuntum ni sa na se ahosuo ni nyina ye obi atumi wo ho ana eni empempin de enim no ye fufuo ni tuntum no oh colors ni nyina ye obi ani tumi wow da ko ye be hyeda na yaba na yabaji adesua na wa kyerɛkyerɛ no colors ni tumi no de emu odu ni de bia eye se kwan da ho sa kwan da ho na asante on se ye franka no ye yellow ene ahabamu no so what you say ye sika ene aduro okay sika ne aduro tuntum so kan okay tuntum ni tumi no okay so what you say yellow ni good so what you say na ahabamu no ne wo mu no ene green no ene tumi na nkasa ene tuntum abusia ya dia keka kono de tumi anya abamu no de nne ye gina de nana eken wa kyerɛ asante franka no na se ahabamono no ani green no ɛna sika akɔ no ewo mu ne ɛyɛ yellow no ɛna tuntum na nkasa ne tumi se tuntum ne tumi dia ɛne ne ye behwɛ brodi bɛka se power ɛna afeye rules enti tumi ɛne mra ɛna ye pese ye besua de kakra na ye de fa ho na ye kɔ anim ensem bebre ɛne ehyem tiken ho na twa so ben ye abra ye hye ase ankasa nana ene ma mini kan misa we sei ede ene mra yo medase e ka se emra ye de nipa afam ya hyehye ene ye kan se emra okay let's say metimi achi mama metiefo ate a ne tintin ni dia oba Ghana ha no ma ye se ye 1992 constitution no e se emra nipa ye kana ase ene omo hyehye de be favor wo mo na omo ye la tumi ntisa okay ana tumi nso ejina ho maden tumi ni gina ho ma obi ya se on se o man Ghana ye tumi no na nkopon de ma ahemfo na obehya ase de ama ahemfo no ade a wo de hya ase wo ye tumi mu eye sede we nti wo de sa ase de we ma akomfo ani ahemfo omo de kuta sa tumi na tumi no ahyase efiri nsuo enu te de bia no bia kasa me ka kyerɛ sɛ ɔman Ghana yɛhwɛ yenyame ɔman bia ni nyame Ghana yenyame firi nsuo mu enti saasi die we tete enu na yɛdi yɛde tɔ aduane yɛ bibia na yɛkɔ no sɛ de yɛkɔ nwa yɛkɔ sɛ de no pɛ te sɛ de yɛkɔ nwa na sɛ de no yɛkɔ a yɛkɔ po ho apart from apum unya sɛ de wo ba bia tie ho ena ne yekokɔ penwa se de tete no ye nam konwuram kɔ penwa ba fie ba ye aduane di no ha ti se wonya nwa a na abeto aduane a je se wo de sidie we ne kɔtɔ banchi ana abode okay
Yes, yet is sika. Eye sika a oba de ma yen. Okay. No de free nsuo mu no de ma yen. Eye Africa. Tina Africa ye tumi na no odin. Abrofo kura ni tumi enchen Africa fo. Na omo trase e fa akwan be se da bi tumi e kura nkrofo wi. Yemfa mmra nko chinchim wo mo nsa. Ene ma mmra bae. Nana de okay se me ti ase ya. E be ja se Bible no kro mo de bae no so ye mmra ni bia. Aye mmra ni bia no de kikire. Okay. Okay. Ye tumi na ne kura mu hu se so. Na so metimi abre tumi na se age se mo de mmra. Na aya na ye wura ka asem bia. Na o ka se kwa metua no. Abrofo bi so ye kwa metua o. Eni tin ye frɛ kwasi broni before kasa mu oduro abroni ti odemmra no ebetoto ye tumi no ho ehunu se da bi ya mpekwan bi so amfa omo ambiti wo mo a ye ntimi emmra omu tumi na se ema ye mmra ne meye adwuma ti akwasi broni hya ase se obetwa taku ne sempo ne kapre e de abre ye se ye ndi sa sempo ne kapre ne taku no na eno emum beboa ya sense de no nti ye kwaya abato ema ye mpanyimfo ya hemfo ya konfo ni bi empagya wo mo nsa gitu se ye ndi wo musika mo mo hya se mo twasika de amaye to mo twasika ne de maye no ene nyankopon sa aka kire ye se da bi nkrofo we sa de ye mo de abe mo bi ti mu ene nyame gya se de ne to ba bi no sa bre re gold se de be ya gold no emu be yedu ase na omusika na omode aba no enti se akwasi broni ne de na de efra brochiri ba na wukuta wo gold a na ade atoto ho ahwe wa we se gold ne ye pa na omode exchange sina na nkrofo na hu se da bi sika no emu tumi no eda so weke embra no emfa ena mkofa ba abro ba se sa gold we amani abere ya mo so gold we so nyina ne ye wo buku bi a wu kan ya wu abakonante so wo soro ti ehun se da hia wo ehun se hia wo fom ha enti sa na te de a queens ni na mo mpa ye be hya sese be twa krata ama mo to mu twa krata na no so kwa metua sa ma ne nsa so abrofo mu kwa metua sa ma o mo nsa so no na so mo to aba na se wo mo a o mo ko support abrofo no adolso ntina wo se sika no ye gitum na krata na omode amaye no omo sa hye mbra maye se gold no ye de krata no na beto no no na be sa de mbra no ama wo de ato gold no de bu opeso de ma okay na se emra eno omode bebre ye tumi no ase ewo na memisa wensa na mrefi se de no eye aboa bi enam bi anase we ne de ba se ya bibia anim se ya na nyankopon ye no ade no enwanwo eba life nim enkwanim ati sese ya nya abo bi na wokoyi no epono bo asoche ya na ade aba nti bo begirigiri na wo bebere sa na gold su nyankopon ye bo betu asase bebere na wo betu asase bi na wo bebere na mo wura sunsun mu ya wodi onu sunsun mo nwa de cropot ya emenya sa asidi apart from say wonim se free nsuo mu na eba ade ya nyame boye ti se de gold nyame boye no ha nyankopon ne bo tumi we se de we de ma Africa na the whole world Ghana and Israel ko na bi wo aye no kore me na me ka tell sa we de ebere di kan ya meet bi ni Ghana and Israel ena benya entina oman Ghana na Beninfo Togofo mo nyina ba be pese de ne bi wo man Ghana mu mo de akọ cause omo ni on say omo ni port epo ni ukuro mu a unya se de ai ha sepo mu ni enya de a na say automatically uni se de nti oman Ghana eni enya apo ena Israel so nya apo prekese Israel ne Ghana nko aso ne wo na woni se Israel ni bia so no ye to no nko atoda ba oman Ghana because of Kwame Tuyanti ye to oman Ghana nko ato na se epomu ne free na eba de a ene na aman bebre epo ne bi wo mbi enti ehede ne koye Israel ne Ghana nko anase de ne nya bi on se
Nyankopɔn yɛ ne nneɛma bi a ɔdwene ho a ɔnte ase. Sɛ wohwɛ Israelfoɔ a yɛne Ghanafoɔ nyinaa yɛ de Israelfoɔ ka bama Ghanafoɔ yɛ ka bama ɛne pato nyinaa Israelfoɔ ɛka. Agyefo research ni ngu so na esoma sɛm yi pie mi wi a mɛyɛ me de pa bama ɛne pato Israel ɛkasa akasa no na de atodwa enti yɛma research ni adwuma na afi yehu. Okay. Enti nam tumi a Nyankopɔn de tena saade we mu no sedie mu no ɛsasa yale o. Okay. Ɛsɛ bie kwan. Ɛyɛ nneɛma bebree kasa de ho asɛm a na ɛkyerɛ tumi a ɛwɔ sedie mu. Ɛkyerɛ tumi yɛnyina ɛkyerɛ tumi so na yɛnkɔhwɛ mfonyi bi mra yɛba mɛka ho asɛm yɛba sisi a afi mohu mfonyi no mfonyi na yɛkɔhwɛ no enye mfonyi bia keke sɛ ne ɔti okuruwie okrawie obrawie enwoma so na ɔti sikadwa kofi so otumfo osei tutu His Royal Majesty ASANTEMAN ewiase nyina ohenkase baako a aman nyina gina tumu na ɔyɛ internationally recognized and ye chinye bia ni ho ti sɛ osi ukrom ni ɛyɛ recognized a na de naba na yehu na ye nyina ye di ho adanse ne yekɔ opim so afade a ofa yeye ɛyɛ afade a ɔde kɔ obrekum ebra Dr. Amankunedi awuo a na nka wo ye brekum man hino to so mienu efiri mu ne doti yie ɔno ne abusua panyin prekope a na yie ne sini na so a ɔkɔkɔ ye san sɛ brekum asase ye ne dia no na fade a ɔde kɔ ye no na mesa kyerɛ mu baako yenni we hu nkɔmɔ ansa ye kɔso a na mesa mma hwemfonyi baako na no so ye de hu nkɔmɔ abetodwa nana wo se wa hu mfonyi ni bi migidi se wa nkasa nso wadi card wani ehu saa adie
Nti ma me ni hwa mi sa wo ansa na ba afade no kra so. Enti e betimi aka se ye na DORMAA hene OSAAGYEFO osiade ayo AGYEMANG BADU o toso mienu. Brekum ayi a wantimi anko bi no. Eye mra ena twe ne san ya anase eyetumi. Minya me da se pa. De nti a ye hene antimi anko bi. Emra ena antimi amana anko bi. Obu mra so. Na awose oman saa ehofo no nyina no me kase ehofo ase me kasa na maye empanyimfo a na ewowo ahemfo no naano no nyina no yesi omomre okuada emeye omama mre na omu wia na nananom no a omo eye ahoho no abaya wada cause sekuro asem sikuro mu a empanyimfo wo kurom ho ene kwhwese asem no eye no kore na se empanyimfo no hu se asem no ye kore na asem no buru omo so a yato yensa afre adofo bi a ye befom so omo ye ahoho abeboa wo nti ye tumi ni se kurom hofo emransa Emra no tumi no okay tumi na wa ahemfo no de ma DORMAA hene wa mpeo ene mra na be kekere no okay eni tin ye wa amamre aye wa amane se wo to amane a na wo ya amamre enti emra ye ka kere ne se dase na obetimi aba no ena wo se saa da ne ye ukude a wontimi mfantu kwan ontimi mfantu kwan asem kese si atoko wo se ukude untu kwan na ya wada na obetu kwan no de eho emra no betimi atiawo cause wa ma ho kwan wa ton utumi de akwaje mra tumi a ye de ma no se bono emma ntem nyina na no matrankonwa panyina wutua no no wo de ama se ukuada bedada ho se ata ya hye ne buku nesi apaso na obi enhu gina bre ene utumi a ekura wo ye ma platform e de akwaje mra na se emra no mum ne be ka ne se emra ne ka ne hye dina ye sa atem na emra na bedi tumi no so emra na bedi tumi no so se de o mo de emra abedi ye tumi no so no profo de mra no ne bible no bedi ye tumi no so no ebi ne di no so emra se o tena ho ka mra ho asem okay entina ye se mate ase yi abrofo no de bible no ebe kata ye tumi no so amedru ba bi no kra wo ye tumi ne ewo no sa wo de ye adwuma de hu sa wo ye komfo wo boss de mu ne ade a na se ye bu abomfia bi enti enye ni nana DORMAA hene de ya ko eye pepepe se wa ma no sa ya wada no na se wakafie emra na di no wa ukrom so ntimi mpie okay die mu se ebi betima si ASANTEMAN mu ana tumi ye adwuma emra nya adwuma mehwe ye wura video bi wo se ono ontimi nhye mra emma court bi ansesa ne da meba nya botre me se me producer wo san fonyini so ho a de na na bosi yen kwhwe sasem na opem so ekan no na yemra ne yensa meto aso emfamam eyetiawa be se ni tete be se aduasa yemra sisi a yenhwe yo mi an my Ebenezer me pese asumbiye ba na mo yam support e boni nkosi min ka se makot biara yo ense san wo Ghana mem hatta yo ne sigurdanti ase yo ne santehine yo eno so mohu ne opem so kan no ese tumi no eye adwuma o se me asem bie no amekan Ghana ha makot bi atinya asesa ne da eno ne tumi ene ne sikadwanti ase ene na memenya asantehine asem o kan no na se eno ne tumi no eno ne sedie ne kura no titumi kasa mra nyedi enti na se me saati ase dia ene ne ye betie si na fade no so ne ntuma na mi wu abida so opem so bi ananse otumfuo bi aba wa fra bi da me abusua de menya hu bi da ebire di kan ni a me hu se ohimpo bi te se ono anansa asantehene titiru efra ntuma bi e de sedie ene ye de adwura no ene ne mu na menya hu bi saada eti okọ sedan e kire sei me da sepa menua onse na me kasa na me kasa sedie no eye Israel ene oman Ghana Asante eye oman nti oman no a Nyankopon de ahye yewura nsam ho dwuma na okodi ye ahemfu bebre ntintuma na se
Yeah, cry and yet I think I think about to achieve. And not to me. Oh, Yes, or no corner hold to me, so yammer. tepi. Okona santidim. Ti asante na de ne koye o. Oman na de na ko. Nti o se oman na fa de no. Ofa. Anye ye wura na ka se o mo mfre no. Oman na frɛ no, si ehia ne moa. Ko se ho ya ne dia. To oman na okɔ dia. No nso frɛ me manfo se me manfo sei na abanti oman mo mienko. Na ye me yase bi sen na asantefo kokonto kwa ene yasesa nipa bebre. Asante ye wo man. Oman no ye nuanom bonofo wom. Ye nuanom frafrafo wom, ye nuanom grisifo wom, ye nuanom fantefo wom. Eye wo man. Obi se me hwe video bi ma nso ma no a nka me kontokwa. Se sika na ye wurade fa baas ni nyina no enka won fa mpra kajetia no wo ka no baas no ye wure ko ba bia on han baas yo enipa mfa nhye omutirim baas fo na ko se ye wure wo be ko ba bia age baas yo entinya wono ne ko han baas wo ye manhene me so me ye manhene na me ko han baas ya ma wo se bese ni me fa nkoje maye Dabi. Nene saa mo bi tin na baasi we nyina ko han ye na won fa sika no enye egi na wo se ne manfo mmoa no mo enye gi eye amammere na ye wura ye no na me ma amanyofo asem na me mpese nka meka me ma amanyofo aye steady e wo saa asem we hu se wo man hwe ye 30 aka asante man ento aba e wo oman Ghana mu biem 2030 years. Mina meka kire. Se o man hwe yi a, amanyofo anhwe yi a. On se ohini ben na o se o flag e wa ASANTEMAN mu ha. Ti sante hini no oyo man o. Wo man. E ti se o man hwe yi na ne manfo bo no ye kagetie e ye fence wo ye gi ni wi a. Na wo sha ase se ono ankasa de ne man mu niema eye ne niema amanyofo mu begina he di omo di natem na onye kageti ye na onye se ye mu di yetumi na ye wo no a anke ye betimi di ye kuro no mo de mo bible no abehye mra ama ne mra aka ahemfonsa gu omachi ye musa se zoom lion ye wurabia ene KMA for great to asase KMA oman ega friends president en crop to asase na ade a de bia metrase ya na mani agi se me ye Ghana ni se on se emra na o mahihye ye ni nyina na asase sem antima kodi amanyofo nsem na ka asase sem kodi amanyofo nsem a menu yanka yawu na se entoma na efran de eyetumi son enwa de koye asante tumi ana asante oman ni tumi enwa de koye okay na won kwasi adayi nso akwasi dan na etwato wa afi mu no eno nso ntomo di efra ye no di pie ne wohu ahwefo moman hwe saa afade no nso na mimisa wanse because meme de no kwasem ni mikodu nana afia kobi se wa ampem memorial park a na dwumade ni ekoso a ye hye ase a na etwa ho mfoni na afe ebre so ye se opem so opie no eja me ye se ma me nhwe de ye opem so de bai mi hu ye no me yam hye me kakra na sa wonso nya hu ya ye nhwe opem so afade no na yensa emra
ahwe se mohu afade no mi eno nso mi hu bi da nana mi hu bi da se ohini bi efra ntoma ana asante hini bi efra ntoma cause anya hwe no opoku ware a wotoso mienu de medimani hu kakra bi TV so ni ehu no bia wo fra ntoma kwa ha ene ade TV so man mani ehu ni sei da nanso manhu na fade bia na te saa omu se manya kwanya kwaside bia satem ni nipa sisa nanso wei ba ye die em se ebre twato be se na watwe bienu die papa me hu ni ye entoma na ne fra no no ene asante ahosuo no habamo no kama sika kokko kama tuntum ni manhu bi wom ti eya habamo ni sika kokko ena na botre ni mom na ne tuntum wom ena sika kokko ebubom eye ne che no afei me wie ye no na mbae otuntuma ndi gusu saa no no na ha esase kan moa boha eche bohem esen ha ba konso saa esase kan moa eche bohem enso esen ha eye mienu na mienu no afade na mehu na hosuo no ese eya ye se silver shin bi ene anasa men ka se kala ne ya se enson se de mimia be hu eno so kire se kan ebobobom na ben ne ko ho nson e kire se on say ye video bi atwam say yewura onye nipa wo tumi no ayi ni nipa su na firi ho ohini bi a okuta tumi bia no untimi mfa hunihuna enko ne fie saa bo ha na sensen ho no ota o yire no betimi ya wo enko ba bia kan bebi sa ho ase enko ba bia se matete se sa na kire enko ba bia che o pusino na wo ye ade bi no hunu se wo pese wo ye na ade bi o de se kan be wo waku enko ba wo de be wo kon ho ma wo ja nyina guye tina bemben no no na se nyo no akora mpo na bi obeyi a na chi tafo no a wo mota na chi na omo ben no no owu so ye otimi twen bi akora ha se ntina etu no fa ba ko bi so fa ba ko ebi so hihye nkrofo ho na on se na me ka asem bi se ye wura mpese obeko tetekon ni biem ba nipa yama sunsum no esa de ntokwa beba biem asem we na me ntwa no me kan radio so se ebra so se wo se peace council se we bi okruma no ma Pentecostal council Muslims mission College Bishop Conference ani obia wo mo akuaku ahodo na wo mo okrum ha no se Christian council se ebra so wo so mo sorry because the ekosum prempre no me hu se yetete wona na ye atuo se kan ni ade na kentokwa sorry dada enke ye twetwa nkrofo bebereti enti wo mo sorry no mo ka bibi en ma wo nkoye se me hu yanka na akachi god ye aduro no kasantwe no dɔɔso ka obi nso kasatwiwa ade ani breba ade munaba ade abufuo ba ade ɔsɛye ba ɔnwe ya dako ye bɛdɛ bɛ sɔre no na niema ɛkɔso no na hwa ye sa stone age but be sisa atemi unti se ohini bi ye kasa ana se panyini bi ye kasa eno ni ade a ekum oman Ghana your spirit ene ye hu ba bi akola gina ye hu ba bi apanyi gina na ade a ewo se oman Ghana ni ba bia hye ne nso ne se sa asem si na unim mu a enkoka bi o amanyofo ubetime di o matem se de wo pa bia ba bedi ni nyansam ye se kamba min kabi anu kura one limit yen hwe tema na soja aban wo kuku aban no na obi timi kasa tia ohene bi aye friends amanyoni bi fa ne ho di ana ba ne no ase ya man niema social media da wuru manti utimi hwe obi su ne ban na okasa tia yewura ya na me yemu shimi o me hu bia na unim se medika ka kire wo mo se yewura na nkasa wote horo onye nipa sa de o mu hunu no enti wo kasa tia na ensuo no a oda wukurom na wo kosa anom no woni ni wo problem o ahaban na wo yare se waduro no ye je dia ahaban ye aduro wo sala na wo yare de ama wo na wakọ no magu ye mu no ohun ne ntuma na efira no no na nanom de ahaban ahye ne nsa o ye de nsuo ahye ne nsa ye de sika kokọ ahye ne nsa
na se ye jai omanga na se omanya santefo enye wo mukuro mu ye ntokua to bibia nko asantim take it ye twa bibia nko asantim a enka asante ye betima ye kura sakwa ye obi di ama na se nana na fade eto so mienu ya yensa anini hia bia be ni be hia ebe bia no ma hia bia cause afide me hu say ne public meetings no abewiye kopim se ebesi fi champion mienu aduonu nan opepon boso me de eto so nso a be di akoside de di kan pa esa afade etwa trade o de kwa yie eni akoside di ni nyina ye nibre ena e kire ye wosika ye wotumi adan na yentimi mwa ye kuro na obidi nkrata asem abekekere ye abedane ye tumi na mana kwa ye mra na mse na nanam pepisi nti no omogi tumu se ye ma mo nyam yenhwe afi de mo amu ye na mogi oman ni sika no mo sa de kofra ahemfo se ahemfo mobra na gold na a president no ade ma contract no mutune sei na komanhia sei na ko ebuwe omo pa ne ha girigirigiri sika sei na komanhia edi se mo tena se na papa ne mani bre no ase o hia manyofo bia wa ha abusua oman ye te se oman Ghana mumwa yen ana asanteman mumwa na yen yankase yen ye mpuntu duma mo ne be na waye obi betre kom ni kom ko obi o de kom gi ni ho enti yem busa se sa hospital gi no ye wure ba ya ko ho dana okay ana sorry na yako asembe ni etwato kakra a obeka yemfeto mamisa wo yansa sede na obi atimi yusu bi se nka mimiti yi metimi di bi ato me nsa keke di bi ato me kom keke obetimi di bi ato nsa di bi ato kom keke o yo man Ghana ni utimi yusu sede de open bia eboa nipa bia kora obenya nka wo se nipa bia wonya sede nson e wo kam wo office wo dan a wo dam because ejina homa de nti na wo se menya nson ejina homa days na yankopon de maye no ubenya sika ejina sa de we so wani beji a ejina sa de we so ubenya tumi a ejina se de so se de tumi sa de sa ete ebeyam ana ubeyam ye nchinya no hwe mono ya no wayam na asesa gu ani so udi be gu wani udi be friendsu na udi agu wani so ete ne ben nane no kora afiri wani so wonderful obi a se ya ye operation se ebi a wadi di anadwo se bia awo ntimframa awura oyam ana wadore saade a oso a wo pese wo so te ha wo nkotua sika ma obi pese die we bi ne mum ye wo original ene wo fake okay etina mi saade we madam fu India ni bi na de be che me bede ne ho original etina me fa saade we kutai onwe rubber we kwa mo wo nim rubber no wo do nsa famu a hwe nka wo nsa ba de anya rubber do nsa famu wo so ma ye white okay cause po ho anwea no abrofo bibi e be fake afrem ma ye machine ya de rubber twa bi so disa abo bi na de ba nko benya no we ese wan hwe ya okoto se de abaye wa de pa bi nanso ne de rubber ama tumi nim te se usuma na enko usuma no enko ena se wo ye nipa bi akeke na se de kura da uko mu a sunsumbani bi e ba pai fa wonchen because tumi na kura se de no o ma ho etiba men kire omo a o ma dore saade air condition ti o ma huhuru o pese de no bi a pe makoma ko 100 ne pe lemon anka twa de ye green ketwa no chimpent rubber baako ana vortic baako faside no guhu pe cap ketwa anopa ne anwumre onrane onya hwe wo be saade no nyina be nane wafu na edo so ne be flat original cd ankasa papa no na odi agu vortic rubber mu na wachi aka twade nsuo no amana yemma nka kye no ko benya de yachim ni bi kura wo dada ya dan bi wo hono na odi wo mpan wasema mimi se me nkoto de yachim dada cause ebi ana omo de ne nipa hu ohu ai na mle me mpase bia nipa hu ohu bo mode menya akwadworo koto anka twade na ankasa na watwam na chi wade na yi waban kama ade de onya se original de abu agum na ha adwen faguhu ubomu se sede no wonnum nwie no na sede no ho nyina bone ntokoro ahi
ebi kura be san firim wo kan 100 na wo be wie na wo be no be wie no nya 100 ni biem de antimi an hinu na sa de anka twede bia sa ka ho wo fu ni nyina be flat be na ne sa de e wo ho nyina we dey achi free oh me nyina ana ani emi enfensi ni enko why ana bibi wa de be twa to fe de na nkasa akwala wa wo no a ne kasa mayi ho hia me pa fa bi hye ne sumi ya ase na yambi na fa fra ni koko manini eni 21 days e be clear ne kasa na mayi ni nyina firi wa mana ba no ma dodo se ne de hye ne sumi ase o de be sakra hye ne sumi ase onda nya yam dodo se de aye ni koko dodo afi so betima yambia enya poison enya hwe ma ye ntoto nya hwe mono na yam ne bo so muhumuhumu enya ti se powder Fiko. For friend koko bani. Ebe kre na adwene mu nyina ne kasa na bani nyina. Ebe bayi. De aka no momra na ho. Na momaji na yenso yemfansi ne yen sorry so ne yen kone mum asem ba ko a make ni mesre eni de ni ahobrasem. Yesese tire eni tire enka na nka no nkyese abontinsofo emefa enkonkudi. Mom yen hye no so ne ehunu se obie ne ho a wotua to ede ma opemso tufo se tutu. Enti hye no so ena obia nso beka cho se ohini ni Ghana efrise ye wo mampanyini bia no sinihu nipa kon na dehia na akakakra okọ South Africa ye wo Zulu-ken enyo no ye president e was South Africa tie ni ye pa ye wo Zulu-ken a ewiase nyina wono so wodin de say de opemso wodin onye president e ho enso ye ken enti obi obeka ye say ansa na aba ken ye say wudi state bia no bia na e ho no enye no kore nipa kon na aka na dehia kakra afi ebie mesre minuanum nkuma a mo amote seme ne mo amonyini chemi a mo social media no sebia ku to na nkan to kwa we di nkan kra nkan fam sa ohempon na se DORMAA na wudi na temu se yotumfo na minua ma me mfa bibi nchim on se emra o mo kọ no o mu twa apra ka ba ko eseye okay ankobi no anya pra na ase ka ni mum na ye asante tumi a omuwo enti ka no ma ye wura hunu se bibia kanachi ti baabi a okoro to twa ne naso ntem na ommera na ade kese e da nachi okoso ne ka ba ko ka nachi dina nano ma na hunu se choko ya wada efiada memenda kwasiada ya ade dina wo se wutwitwa so na wo ye dai enka onko ba no oman no tumi wo mu se e wo se ukokọboa unnua no unim se ye wo asante bosom kase bi wo e friend di awuo na ko di awuo wow eda ho dina sa asante de hye pa no eda ho wow emre se mu ni ba be friend di awuo ha okay edi amam na on se tumi ni nyina chi no DORMAA ntimi amba bi no oye video bi ebo ye wuradi boni mu ase me hwe video no e ma me twa prose ma papa no me hwe ne ma bebre efre bosum busi ane se obi a oni papa yi ati ado ahoma so na otimi kasa etimi tie papa yi na okasa boni mu ase na e kire sen bosuma me frɛ ne frɛ ne Kalim oka kire me plain say DORMAA onfa na ni say hu wotumfo da ai waka wanu an kasa kra onfa na ni hu no nti na o person ka da ya wada ne de oni ni kohia no ko hu papa no say oni na mesumini na nya ne ntokwa so na bosum ne sa akire mu say sa kasa twitwie no DORMAA enye ne pe enkrofo bi hihye na chi obubu odi ma ba mi ntimi fanta o se we kwanya na ade betu dwa na ye Ghana fo di ka hu dada fonyi ne da abonten oni ne da abonten se we manhene so ye manhene aban mu mra wo no so wo bi ba ye wo king and king and dey lokre se empo kings no kra de bi de bi echi ya mimi hu ni se enni bosome DORMAA na nkasa be hu se ye wura eye ni wura But the DORMAA ye nyina ofira sante o. Oh, ade. And nye wo bia na support DORMAA.
na no so no an video bi o kan ne yere kura o free ha baby asante ya ne yere no an yere entoko bia ni DORMAA ni asante ntemu adesua na akofa we nyina ade ayede ede aba se obi se ntina no me last video ya me ka jom se sa abakwasem na yewura beka we se nya no kure no obi no besi ni ntuma fi wa abonten o na me se me support ato atete a na me twere abakwasem a na ma twere me se support ato atete me ka se bena ni ukura ya ncheda na mato ahye nti ero ye no kure ya dwe me to ho a ade be hu se me support akura se ato atete eno no nti ye besere na ye nuanu ma santefo na omuni nam social media so mu kokwa DORMAA hini ti no wan okọ wan no so okura se kan a okotwa DORMAA hini ti hwe Ghana ye suatra wo mo na me didi ewura tem no na wo hwe obi ya se wo ya pala hallow so ye de wo se ntoma bi twa na se na okotwa DORMAA hini ti na wo DORMAA hini kura mpabo betima tam ye wani ma bi wo ho ye nso so ya okotwa ho ati ya wo man na ekọ ayie na se ayie we kura ye wura ko ye bia wo se nipa na wo nam social media no kura no wo mewu kura ma ye wura kura ntoma mfa hoda no wo bewu mu na re so no ayie bia no ko enso bia DORMAA hini kura asem beto DORMAA hini ma ye wura koja no asem beto asante ma DORMAA hini beja asante sanje mo hunjai na bre mpo no ne nan mfu no mu kura no sabi wo mu nyina na obi afiri mu a otumfu otimi ko na wa atese me out ya na DORMAA hini ya ade bi se asante na DORMAA hini wa papa ne kesi no ade no ere nka me di sin so wasa akofa sa ade o the pleasure ani yaw bi ensa na esisi ne nchen a manyo ne nkrofo atwa no ho ahia na wonnom no me di yaw ma papa no enkompi why se na meti obi a ka me di aduro tum ka me di mani se di aduro beto nsanim o hini ni di badwem ende ade ba ko a ye wura ne ye ya I think say omo ben no na chiri no ombeka sa chem hwe yenye niema nyina yema ne ba social media ombeka sa chem na me sere ne cameraman no adwene we no enweke cameraman ya because ohene kura re say akwesa chiame ohene ka asem bi na say ohene anka ne ya chiame a wo di ba bonte no na wasa wotene no na wo wo kan sa de ohene kan na say wo no de etimitime ka chen say ne cameraman no kura no onya no mpa cameraman foforo because what me de nsa hwe ma me kire o video bi a o man Ghana atamre penso nyame fa ne kransie time a onya turo cancer no o kasa bia na onum nsuo na ne cameraman no ba ko de na on fa nto so ba ko a o de tu nsuo ne se onum nsuo no ye yi na di na kro onya adwuma bi enti cameraman a wura enum nsa utimi de camera to nsa no so etwetwa bia ma ne hu se wa boro de na benya firi enti untimi fura mfa no na wonya nsa no ho ana ko satan obani party biam aye ne ya se wo hwe ne kasa no kra wo se kuro no kura no o ka ho bi ko otimi sie wo hene ni bi e mani ye because abakwasem kire se otimi sie bi ne mom na kana dwene nyina so pese ko hu ye wura anim keke e bi kura ka satan no kura ko otimi ko ya nka ensiesie ye dai e ba ye ko so kasa kura boni mu ase o me gidi se e da o ne papa ne besia no eto betwa ono a be because and na make say etiefo mo man yen na ye ne wo social media no sabi mi nuanu abronfo ye nuanu asantefo a mo gu social media ebi mu di nsemu totally mo twetwe ye nana DORMAA hene na binum so kaka santwi e de fa yewura ho no mo munya sankura sesem no ni nkura sekasa no na mu ntwa so ten me ne umieru me I'm telling you play nye prenfa o DORMAA ni a wani abra wo di nsemu no entokwa piesesi a DORMAA hene betu akọ wo be kabun ho amia bekun asanzo na asante amo dimi na ntokwa piesesi a na ohene ye nyina bebo ohene ho ban ama wo no bewu enti mo men presumdue na mfamra de mesrebim se ye nana DORMAA hene mesre ebenya ambra no ba wo kan wa bakwasem aka wo de emmo sante hene din enkoka sante hene de wa menyi ni se sante hene atena se dabra wo kan bakwasem a wakoka se DORMAA hene ka se asema wo kan na nye nokure but wo ba wo attack papa no boy to the sense any need otumfo santene kura no wompe wonte ase se okura santene di no mesre odie se de wusi cheche history na oba kire ne saa ja sante de mo mo na sante ayemfo nka da bia meka metiwei pramso na mefire pramso na me ye de hye enti se ne kontase ni a ono so ye de hye eba no obeka ne kontase abakwasem a
Mimi ba e was a pram so na mimi ni ma meka. Me megyina ngo ka se asoma kontanse ni ni ka fa na ba kwasem no enye no kore na me ntia korase kora se kontanse manhene ye fe na berema. Sebe oye sade a na entwa yie enti mesre ebiem o cameraman fo no mo nkasa na na wada manye bibia na wasa woye a wasa wo mu twa de beto abontene na na wo rensa risky koku sinchen o de frafra na cameraman timi atwa no de abeto abontene abra wo ka ba kwasem ni nyina mo ma yenhwe hye no nso won ni bia nso ni won ma wo kura se kan ya wodo o se Hon.ken efa se kan se wogina abontene do enti mo amode ye kasantwi ene opem so na ma se opa na wo yo opem so owo mo mbawi ama no Hon.ken ye hu so kura se kan do Moroccan ken ye hu so kura se kan do Kenchas ye hu so kura se kan do enti eye ahemfuntini bi de bi achi ya opeso ye no ma ne kwan na wonye na munya asem ko famfonyini we a na mo twetwe we na mo twetwe we emmoa ye nyina Ghana ye baako ye mprasumdue ne enki nyina ehummom na so obi from man for so no pese ode na bakwasam betete a kayen ka bom ye mo ye de asore e de atia no na nye ye ne ye wo within no ene ye sore de atia ye ho ene ye di mu sini asore ne yakobomodin video we share kwa kire ma ye nuan mabrofo bi nhwe ma ye nuan masantifo no nhwe mo bienye bi nhwe na afutu sema ewom no ye mfantu ye hofo ye kan bibi ne tia ya enye bo apayo se dwumadi aye bidi no momfa nche ye subscribe share na like na fo wadwen che to asema midi ene abusua pani ousu adume ma munyina mo ene hwe adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo